Nhyehyɛ ahodoɔ nyinaa so na ɛnɛ friendly matches pii ɛwɔ akyɛ sɛ ɛyɛ sɛ yɛdi akyire. Ɛno nam so ma Ghana kora ɛwɔ friendly game a ɛsɛ ɛbɔ. Nti no, with that no, maame nhyɛ sɛ friendly matches ɛnɛ ɛno nso ɛtɔ dwa. Wokɔ pie ma adeɛ sɛ Ghana ɛwɔ game bɔ na yɛne ɛyɛ South Korea ana kyɛ sɛ yɛdi erem. Ɛnya asɛm ketewa koraa, ɛyɛ game adodoɔ no nso ɛne akyire anɔpa ɛyɛ ɛyi adeɛ sɛ 11 yi a ana game no ɛba so, 11 a.m. yi ana game no nso ɛba so. Ntumi ka sɛ ɛnkyɛ na kyɛ sɛ Ghana squad no koraa nso no adeɛ sɛ ɛstart dendenden tie. Meba bɛwie a, mɛbɔ ayɛ squad no so ɛde ato. Nti Ghana ɛne South Korea game no ɛto dwa wɔ ablekwa no. Japan ɛne Bolivia nso ɛbɔ. Yɛbɛnya Lesotho man no, ɔmo ne Malawi na ɛbɔ. Kenya ɛnso ne Senegal ɛwɔ game. Oman, wɔn ne Ivory Coast ɛbɔ. Ana yɛnya Angola, wɔn ne Zambia ana esi ani. Ana afei Benin, wɔn ɛne Burkina Faso ɛbɛbɔ. Yɛbɛnya team a ne din de Uzbekistan, wɔn ɛne Iran ana ɛbɔ. Saudi Arabia ɛne Algeria ɛbɔ. Chile ɛne Peru na ɛbɔ. Na afei yɛnya Cyprus, wɔn ne Estonia ɛnso ɛbɔ. Na yɛnya ɛyɛ adeɛ sɛ Faroe Island, wɔn nso ɛne ɛyɛ Kazakhstan na ɛbɔ. Yɛnya Jordan, wɔn ne Mali ɛbɔ. Morocco ɛne Uganda ɛbɔ. Na afei Brazil ɛne Tunisia game no ɛtumi ato dwa. Nti wei ɛyɛ matches no bi a ɛtɔ dwa, ɛfrɛ adeɛ sɛ international friendly games a ɛna anɔpɛ yɛde ahɔ nkɔmɔ kakra ɛde ɛda wɔ nhyehyɛ ahodoɔ nyinaa so. Na ɛno ada, wonim sɛ matches no bi nso tumi twɛn ne yɛ kama. Ɛno a wohwɛ mu a, international friendlies a ɛno no ɛba so, Madagascar ɛbɔ ntena 2 ama Equatorial Guinea, wɔn ntoma nte. Chad ɛnso ne Mozambique ɔmo ɛbɔ 2-2. Comoros ɛte ntena 4 ɛde ma Namibia, wɔabrɛ wɔn ntoma nte. Afei Egypt, wɔn nso ne Cape Verde wɔn game no kyerɛ sɛ wɔn ama no tena ne nneɛma nso tumi yɛ kama. Afei Qatar, wɔn nso tena fie ama Zimbabwe ɛto wɔn bɔ wɔn ntena 2 a wɔn nso ɛte bɔ akɔ. Afei Finland ɛkyekyere ntena 4 ɛde ma Andorra, wɔabrɛ wɔn nso no ntoma tenten. International friendly matches a ɛtɔ dwa na ɛna nɔpɛ meka kyerɛ ɛde ama ma na mɛyɛnkɔ UEFA na yɛni nkɔmɔ kakra. Wɔn nso World Cup qualification no, ɛno ada matches no bi to dwa. Germany, wɔn kye Slovakia ɛbɔ wɔn ntena 6 ama wɔn nso ntoma nte. Afei Northern Ireland ɛnso bɔ atena 1, Luxembourg wɔn ntoma nte. Malta ɛtena fie ma Poland ɛkɔtɔ mu no wɔn ntena 2, wɔn nso ntena 3 ama wɔn nso atumi ti mu 2. Netherlands man no ɛte Lithuania ɛbɔ ne ntena 4 ansa na Czech Republic wɔn nso ɛbɔ ntena 6 ɛma Gibraltar, wɔn ntoma nte. Afei adeɛ sɛ Montenegro, wɔn bɔ ntena 2. Wɔkono ba wie na kyerɛ sɛ Croatia a wɔso ntena 3 ɛde akyi wɔn. Nti wɔyɛ matches ɛno ada ɛtɔ dwa na anɔpɛ yɛ kɛkyɛ kakra ɛde ama. Ɛnɛ wɔn matches no ebi bɛtumi atwɛnde. Austria man no, wɔn ne Bosnia and Herzegovina ɛna edi sɛ ne Belarus, wɔn ne Greece na ɛbɔ. Yɛbɛnya Belgium, wɔn bɔ Liechtenstein. Na afei yɛnya Bulgaria, wɔn ne Georgia ɛbɔ. Kosovo nso ɛne Switzerland na ɛbɔ. Yɛnya Romania, wɔn nso ɛne San Marino ɛde si ɛne Scotland ɛne Denmark ɛbɔ. Spain ne Turkey, na yɛnya Sweden ne Slovenia. Afei yɛbɛnya Wales, wɔn ɛne North Macedonia. Nti wei yɛ matches a ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ yɛkɛkyɛ kakra ɛde ama. Na wonim sɛ World Cup no, ɛno ada German man no qualify. Mepatɔ ɛnyɛ Germany nkwa na ɔmo qualify, ɛno ada Netherlands nso ɛtumi qualify. Nti ɛno ada the 30th ɛna afei the 35th ɛyɛ team ɔmo nso no ɛqualify ba bɛka. No afei ɛne nneɛma nso ɛtumi akɔ anim no a nneɛma nyinaa nso ɛtumi ɛyɛ kama. Ɛna anɔpɛ no yɛbɔ akyire kakra nso ɛde ama wo ɛwɔ yɛn nhyehyɛ ahodoɔ nyinaa so. Nti ɛno nso nkɔbɛ kakra nie. Na report a me nsa ka ɛyɛ sɛ France man no sɛ ɔmo wɔ ayɔnkofa akɛseɛ 2 ɛbɔ na bɛyɛ fi 2015 ɛne 2018. Ɛnyɛ adeɛ sɛ 2018 ne 2015, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn nso ɛne teams yi ahyia. Wɔn ne Colombia ɛwɔ game ɛna wɔn ne Brazil nso ɛwɔ game. Na since ɛyɛ 2015, wɔn ɛne Brazil ɛmbɔ ɛyɛ game biara, ɛna since 2018 wɔn ne Colombia nso mbɔ game. Nti no wei ɛyɛ ayɔnkofa kɛnso ɔmo ahyehyɛ. Mepatɔ game no ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ America. Wɔn bɔ baako ɛwɔ Florida na wɔn abɔ baako ɛwɔ Massachusetts hɔ, ɛna kyerɛ sɛ game no nso no ɛtɔ dwa. Nti ɛno yɛ report a ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no mɛdi ahɔ nkɔmɔ kakra nso ɛde down. Na ɛna anɔpɛ report a ɛfiri ɛyɛ bibire mu mpanyinfoɔ akatɔ mu agu kɛnsie so ɛsɛm ɛkyɛ sɛ ɛsi ɛde ɛba na AFCON ɛyɛ 27 27 a sisi ano draw no ɛba so na ɛyɛ on the 19th of December. Ana kyerɛ sɛ AFCON 2027 mepatɔ draw no ɛba so ɛwɔ Morocco, Rabat ɛhɔ ana game no nyinaa. wɔn nso ɛde draw no ɛba bɛhyehyɛ so. Ɛno deɛ, Ghana yɛwɔ ho akwanya sɛ yɛhwɛ na yɛ qualify. Nti nkɔmɔ a ɛba yɛ sɛ yɛbɛnya 13 winners, na kyerɛ sɛ groups no ɛbɛyɛ maako maako 13, ɛne deɛ ɔbɛmɛgye afiri mu biara no ɛne 13 winners, na kyerɛ sɛ yɛnyɛ ɔmo nso ɛde afiri ɛyɛ ɛhɔnom groups no. Ɛna afei yɛwie nso, the third best runner up no, ɛno nso ɛbɛtɔ dwa te sɛ deɛ yɛyɛ no naano deɛ yɛ a, na afei yɛde akɔ akɔbɔ AFCON 2027. Ɛnti ɛno yɛ report a ɛtɔ dwa wɔ dwumadie so. Mɛma ɛrɛ fi sɛ ɛno ɛyɛ Kenya, Uganda ɛna afei Tanzania, ɔmo na ɛhost, na ɛno nso ɛbɛtɔ dwa ɛyɛ June 19, June 19 ɛyɛ 2027, June 19 2027 ɛkɔpem July 18 ɛyɛ 2027 ansana yɛabɔ saa tournament no awie. Ɛyɛ 24 teams ana ɛqualify. Nti ɛno yɛ report a AFCON 2027 no ɛfi mu so ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no meka kyerɛ kakra ɛde ama wɔ nhyehyɛ ahodoɔ so. Na ma menkɔ America na menkɔdi World Cup ho nkɔmɔ kakra. Na wonim sɛ World Cup no ɛto dwampakyɛw, Ghanafoɔ no montie o. Mo deɛ mo no yɛka asɛm a sɛbio moma ne nkɔmɔ asom no mpakyɛw. Wokɔ US a, ɔpanyin a ne din ɛde ɛyɛ Marco Rubio, Marco Rubio, wɔsi yɛn ka ma obi ankyɛ sɛ wɔno na ɔyɛ Secretary of State ɛwɔ ɛyɛ US. Na Secretary of State, mpakyɛw, deɛ ɔyɛ paa na adwuma paa ekura no ɛyɛ sɛ ɔkɔpɛ mu ɛwɔ America, Kwabena, saa na adwuma soɛ so no ɔmo a ɔmo aka kɔ ɔmo ni post te so no, ɔno na ɛba no foreign affairs, ɔno na ɛhwɛ so a ɔyɛ so adwuma ɛwɔ ɛyɛ mepatɔ USA. Afei ɛba diplomacy a, ɔno na edi mu ntitima yie paa. Ɛti meeting with ɛyɛ foreign leaders nyinaa no, ɔno na ɛhodi. Ɛna afei nso international agreement no nyinaa, wɔn na ɛyɛ. Ɛba no US embassies ne nyinaa ne ambassadors a, wɔn na ɔhwɛ ɔmo so. Afei ɔno na ɔyisu ɛyɛ passport ɛde ma nkrankra. Ɛna afei ɔno na egyina US anan mu ɛwɔ ɛyɛ ɔmo ne ɛyɛ amanfoɔ aman foforɔ nso nkitahodie mu. Nti Kwabena, wɔ post yie pa. Ɛno na ɔpanyin ne sɛ mmom ba no a woba USA no, sɛ ɔba no abɛtɔ ticket sɛ wode kɔ akɔhwɛ bɔ, ampakyɛw, ticket na ɛnyɛ visa. Nti ebi a wofi so waba abɛtɔ ticket ntii wɔ ho akwanya sɛ ɔtena America, ɛne ɔka kyɛw sɛ nea yɛbɔɔbɔ ani wie. Akwabena, wei ne nyɛ obi na ɛbɛka kyɛw. Ana ticket no nso a wɔba abɛtɔ hwɛ, ana wɔmfa ticket no ntua nsa no ankɔyɛ gagae saa sɛ ɔwɔ visa na agya ne nam ana wokyɛ ɔbɔberɛ hɛ me no maba US, maba America. Nti wo nie na wommɔ ma me ma me mmɔɛ bɔ na ayi no famam na wodeɛ agya yɛntie kakra. Na ɔpɛn ne wɔne no a wɔde aba no, wɔ se wonya ɛyɛ wo ticket no a, ticket no a wɔde ba bɛhwɛ mate soro, mpato tie ne yie, ticket no a wɔde kɔ akɔhwɛ bɔɔl no wɔ stadium hɔ no, wɔ se wonya ɛnyɛ visa ana wanya. Nti ɛyɛ a na wasusu ayɛ didi. Your ticket is not a visa. It doesn't guarantee admission to the U.S. It guarantees you an expedited appointment. You're still going to go through the same vetting. We're going to do the same vetting as anybody else would get. The only difference here is we're moving them up in the queue. We're moving them up faster. But my advice to everyone that's watching around the world is if you intend to come to the games, you have to have a ticket. You need to apply. Apply as soon as possible. You're going to get your interview within 6 to 8 weeks or, and move forward from there. Don't wait till the last minute to do it. Okay, ɛnti Kwabena, wasan de atoatoa sɛ ɛntwɛn a ma ɛberɛ no nu hɔ ansa na wobɛkɔ embassies ne hɔ sɛ ɛne wokɔ US sɛ woatumi akɔ. Deɛ nti a wɔm de saa report yi ɛde baeɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ FIFA ɛba bɛkaa sɛ wotɔ mu ticket no bi a, ɛno ɛguarantee wo sɛ wobɛtumi anya wo visa ntɛm na woatumi aba. Ɛno na ɔpanyin nkyɛm sɛ ampa saa asɛm deɛ yɛ nokorɛ, na mmom no wonya ticket no, ɛno nkyɛ sɛ bi woanya visa no. Mmom deɛ ɔmo yɛ sɛ wokura ticket a, na sɛ bi a wo ne obi akɔ embassy hɔ sɛ ɔkɔ akɔpɛ visa, wo na watɔ matchday ticket no, wɔn bɛhwɛ wo ntɛm agya ɔmo a ɔmo wɔ akyire no. Ɛne yɛ the only benefit ɛwɔ mu, but ɛno nkyɛ sɛ bi a wotɔ ticket no na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ woanya visa na wode ba US aba abɛkyɛ ɔbɔberɛ. Nti ɛne yɛ nkɔmmɔ kakra so ɔpanyin no ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no meka kye kakra ɛde ama ɛwɔ nhyehyɛɛ ahodoɔ nyinaa so. Kwabra, ma menkɔmɔ anim ɛ. Deɛ kyɛn sɛ wokɔ Liverpool team no mu no a, report a ɛba yɛ sɛ ansɛ ɔmo wɔ players pii a ɔmo ɛde ɔmo aman aqualify ɔmo kɔ World Cup, na Mohamed Salah ɛde mepatɔ Egypt man na ɛkɔ, Alisson Becker ɛgyina mu de ama Brazil, afei nso Alexis McAllister ɛde Argentina ɛkɔ, Curtis Jones ɛde ɛyɛ England ɛkɔ, Ondo Watara ɛde Japan akyɛ sɛ nso ɛkɔ, afei Ibrahima Konate ɛne Hugo Ekitike ɛde France ɛkɔ. Na ɛba Netherlands a, ɔmo wɔ nkurɔfoɔ maako maako nan: Virgil van Dijk, Cody Gakpo, Ryan Gravenberch, ana afei Jimmy Frimpong, ana Florian Wirtz ekura German national flag no nso ɛde gyina Liverpool ɛnan mu. Wɔn ɛde wɔn akɔ, nti wei yɛ Liverpool players a wɔn nso aman aqualify ɛkɔyɛ World Cup. Ɛne nkɔyɛ nkɔmɔ kakra ɛba. As time goes on no, ɛna clubs a wɔn nso players no ɛde wɔn nso aman aqualify no, yɛde ɛho nkɔmɔ nyinaa ɛde ɛba. Na wokɔ Brazil a, reporter mensa ka yɛ sɛ Neymar ne ne papa Kwabena yɛse Pele legacy bi a wagya no hɔ, ɔmatɔ na ɔmotɔ no sɛn a, US$18 million, US$18 million na ɔmatɔ. Kwabena, deɛ kyerɛ nyinaa yɛ sɛ sisi na adeɛ biara yɛ register ɛwɔ ɛyɛ Pele din mu, Pele din mu no, Kwabena, yɛse Neymar matɔ atua ka. Ɛnti nsi a sɛ ebi a sɛ ɛyɛ brand bi ana na wɔn de Pele din ana na yɛde tɔn saa brand na, Kwabena, sisi no sɛ wɔn tɔn bibi biara ɛwɔ Pele din mu a, aba bɛyɛ Neymar ɛne ne papa deɛ. Nkɔmɔ a mi nsa ka nyinaa yɛ sɛ yɛso kɔ Brazil ɛm sɛ Pele film no, Kwabena, asɛ ne image right ɛne adeɛ bi ɔwɔ na asɛ ɛsenke ɛbaa ne sɛ ɛba fam na ɔmo si dɛbi, legend deɛ ɔmo hwɛ ma saa adeɛ no ɛnto no. Ɛnti Neymar ne ne papa atɔ wɛ Pele ne image right biara ɛne ne brand biara, adeɛ bi a ɛyɛ ne team a ɔmo de ayɛ no, wɔn atɔ. Ɛnti sɛ ɔmo ɛne saa companies no na ɛbɛdeal, sɛ ebi ɛyɛ footwear, ɔmo ne ɔmo bɛdeal, ebi nso a ɛyɛ jacket ne adeade a, ɔmo ne ɔmo bɛdeal. Mfasoɔ bi a ɛbɛba no ɛbɛkɔ ɛyɛ Neymar ɛne ne papa. Ebi ɔmo na ɛbɛ decide sɛ ebi ɔmo de bɛkɔ charity foundations ne adeade a. Ɛnom ɛyɛ report efi Brazil ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no ɛde ɛho nkɔmɔ kakra nso ɛde da. Na Karim Benzema ana nsɛntwerɛfoɔ kɔte na ɔmo sɛ, ah, sɛ mo bɔ game a yɛhu saa sɛ wo ne Ronaldo o mo bɛ di nkɔmɔ a, sɛ o mo yɛ na sɛ mo ahyɛ goal na wei ani agye na o bam Ronaldo, yɛ sɛ wo ne ne nyɛ fine korakorakora, nipa baako a wonya da no koraa ɛyɛ Cristiano Ronaldo na ɔsɛ ebei nsɛntwerɛfoɔ mo kasa papa na wei koraa deɛ mo kɔte no wɔ he na dabɛn na esi da sɛ me ne Cristiano Ronaldo ɛnyɛ fa. Ah, okay, yɛn nyina camera mu ayinfa nneɛma ama amɛtɔ abɔntinti na mu hu ne saa na ɔsɛ sɛ ɔne Ronaldo yɛ fine a, ɛnyɛ camera mu na ɔmo ba bɛgyina ba bɛyɛ ɛyɛ yɛkyerɛ ne adeade ne adeade. Ɛsɛ ɔmo ɛkɔ ɛyɛ Saudi Pro League mu asɛ ɔmo hyia a, ɔmo nyɛ fine ne adeade na ɔsɛ ɔdabi, nokura biara ni ɔne Ronaldo even Madrid bɔɔl mo bɔɔl no na nneɛma nyinaa yɛ kama. Wɔn kɔ si a ɛwɔ Saudi hɔ, biribiara yɛ kama, ɔne Ronaldo any problem ana sɛbio ɛyɛ respect ana ɛwɔ ɔmo ntɛm. Nti wɔn ama ama gyina camera mu ama mɛnkyerɛ ɛyɛ ayɔnkosɛm wɔ hɔ ne nkyerɛ sɛ bi a wɔne Cristiano Ronaldo ɛte ado ahoma so asɛ wɔn hɛ da anyɛ fa ne adeade. Ɔse dabi, nokura biara anim. Na ɛno ne ebisa sɛ Vinicius Junior ahu sɛ Ballon d'Or no ɔbɛgye bia na n'ano da wɔsɛ ɔma daadaa no ɛyɛ ɛyi na kɔngɔn ama kyerɛ sɛ ɔmo de akɔma Rodrigo, yɛ kan sɛ Rodrigo Cascante, ama kyerɛ sɛ wadwa na wohu sɛ aberante obɛtumi agye Ballon d'Or ni bia na ano ɔkyɛ sɛ o Vinicius Junior deɛ, bɔɔl no ɔbɔ no biribia nkyɛ sɛ Ballon d'Or no ntumi nye bio, wɔbɛtumi agye bi yie paa. Kwabena, wɔse adeɛ a ɛbɛma no ayɛ den ɛde ama Vinicius Junior sɛ ɔntumi anye bi yɛ sɛ Vinicius Junior bɛyɛ n'adwe sɛ ɔbɛfocus ɛwɔ no park no so bɔɔl no nko a ne wɔagyaagyaa nneɛma bi a aka mpakyɛw, nneɛma bi aka yɛ antese antese a, ɛna Vinicius Junior yɛ wobɛhu sɛ wɔne player wei anya heat, wɔne referees anya heat, ɔne ɛyɛ supporters anya heat. Ɛno na Benzema kyerɛ sɛ Vinicius Junior bɛtumi agyaa saa nneɛma no na watumi concentrate fully on the field of play na afei watumi abɔ ne game deɛ, ɛno na ɛbɛma no Ballon d'Or no wagye bi. Na ne bɔɔl no ɔbɔ deɛ, ɔno deserve player ɛyɛ sɛ yɛde Ballon d'Or ɛde ma. Na ɛno na ɔmo wie no, ɔmo bisa sɛ, ah, yɛsɛ Madridfoɔ koraa sɛ Vinicius Junior no ɔnyɛ ade no sɛ Madrid no. Kwabena, wɔse bra paa Vinicius Junior abɔ ɛde ama Madrid wei, wɔasi aboa Madrid paa sɛ players bi anaasɛ supporter bi kɔgyina no ayɛ sɛ obi ɛɛka sɛ ɛwɔ dedicated player ana afei ayɛ sɛ nansɛn bɔɔl no ɔnyɛ n'adwe sɛ ɔbɛbɔ ɛde ama Madrid a, ɔse Nyame anim nie, adwuma Vinicius Junior ayɛ no ɛyɛ unfair sɛ ebi wɔn bɛtwiti na ɛyɛ badly. Nti nano ɛyɛ reporter ɛba, wɔsɛ aberanteɛ deɛ, ohun so ɔyɛ good boy. Nti nkɔmɔ kakra nie na yɛse aberanteɛ ne din ade Kylian Mbappe ɛne PSG ɔmo sika asɛm no atam a ɔbɛfiri hɔ a, ne sika bi ɔsɛ ɔgye PSG foɔ sɛ ɔmo ntua ɛmfa ma no. Kwabena, ɛno ada yɛse ɛkɔ court o, ɛno ada yɛse ɛkɔ ɛyɛ Paris Labour Court Monday na ɔmo gu so ɔmo ka ɛfi kyena kɔ na update bi ɛbɛba no, yɛde mu nkɔmɔ kakra de bɛba. Manchester United bɔ wɔkɔ no ɛkyɛ sɛ January deɛ, ɛsɛ ɔmo to players bi na ɔmo nya Carlos Baleba sɛ ɔmo pɛ, Adam Wharton ɔmo pɛ, ɔmo enya ɛyɛ Morten ɛyɛ Holland a okay, ɛyɛ Hormand, wɔn enya na wɔn pɛ, ɛna afei Elliot Anderson, ɔno nso koraa nyɛ bad. Wɔyɛ players wɔn kyɛ sɛ wɔn pɛ. Antoine Semenyo, Kwabena, Liverpool foɔ kyɛ sɛ Mohamed Salah no adame ba bɛyɛ na the only update a aba ayɛ sɛ esi yɛ sɛ Antoine Semenyo ne boɔ paa release clause a obi bɛtumi activate ɛyɛ £65 million, £65 million. £65. Ɛno ɛyɛ sika a ɛsɛ obi tumi activate anaasɛ sika a sɛ wopɛ mprempren a wobɛtumi atua somewhere ɛyɛ January mu hɔ. Ɛno yɛ specific date na date no nya aba mmɔnten, but report a me nsa ka yɛ sɛ woantumi ammiti no January mu hɔ on that specific date na sɛ wokɔ akyire ɛyɛ AFC Bournemouth sɛ wopɛ Antoine Semenyo a, ɛboɔ bi a nkurɔfoɔ no bɛbɔ no, woanhwɛ yɛ kura mpo no a, ɛne wodi nsa bɛgu ti na wade aba fie. Ɛnti Liverpool foɔ nso, ɔmo nso ɔmo pɛ no paa deɛ a, ade sɛ 65 no na ɔmo bɛtua. Manchester United ɛkɔfa Benjamin Sesko ɛde ne baa sɛ ɔmmra mɛbɔ bɔɔl. Kwabena, ɔno nso ɔbaeɛ deɛ, ɛpira na ɛpira na na agya ɔpɛ sɛ wapira o, yɛ so one month ana ɔbɛbɔ, ɔno nso atumi aba. Ɛna no da meba bɛka Afonso Davies sana afei yɛka sɛ Jamal Musiala. Kwabena, report a me nsa ɛka ɛyɛ sɛ players no nyinaa no, ɔma start training kama. Jamal Musiala ana afei Hiroki ɛyɛ Ito ana Afonso Davies, wɔn nyinaa start ball kicking, ball juggling ɛdi ama ma Bayern boboko no. Nti nkɔmɔ kakra ni na wokɔ Barcelona nso, update a me nsa ɛka ɛyɛ sɛ ɔmo ne Athletic Club bi a wɔ game na ɔmo kɔ akɔbɔ no na wɔn sɛ 2023 ana kyerɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo last game ɛwɔ the new Spotify Camp Nou. Afei na Barcelona foɔ ɛba back na ɔn sɛ stadium ɔmo nya nwie, nti ɔmo nya fully ɛyɛ right ne sɛ ɔmo ɛde supporters ɛbɛkɔ bebree na ɛno na sisi a stars na ɔmo awie no kɔ abena ha sɛ akɔyɛ ɛfa pɛ na ɛkɔba sɛ ɔmo ne Athletic Club bɛɛba wɔ bɔɔl no, sɛ bɛɛba wɔ fans ne ba asɛ ɔmo ne Barcelona fans no nyinaa bɛka abom. Ɛno ana Barcelona foɔ release statement ɛka kyerɛ team ɛne din ɛde Athletic Club bɛba sɛ ɔmo sɛ ɔmo a ɔmo fans no deɛ, ɔmo ntumi mma, ɔmo ntumi mma ɛma Messi aka no bi ɛyɛ Saturday. Nti ɔmo nyɛ ɔmo wɔ fie, ɛsiane sɛ stadium no ɛnya nya right ne sɛ ɔmo bɛma saa supporters naba. Ɛmo ba kɔ a, ade sɛ ɔmo nyinaa ka bom. Sɛbe, football no nso deɛ, ɛnyɛ ne saa, ɛkɔba sɛ ɛbɛha adwene yie paa. Ɛnti report a me nsa ka ɛnso ɛno no, since ɛyɛ on the 28th of May 2023 ɛna kyerɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo last game ɛnso wɔ hɔ. Ɛnti 2 years 5 months 25 days ɛna kyerɛ sɛ ɔmo akeka ne nyinaa de asi ani a, afei na Barcelona return back to the new Spotify Camp Nou. Ana one report nso kyerɛ sɛ sisi Barcelona election na n'adwene mu ayɛ no fine, obɛgyina sɛ yɛnto aba na yɛmfa no sɛ as a president biem. Nti ɛne yɛ nkɔmɔ kakra ɛfi nkurɔfoɔ ama nso nso ba. Nsɛm ne dɔɔso deɛ, bɛt deɛ ɛsɛ wo nsa ka ana na anɔpɛ yi mama wo nsa nso asoso. Kwabena, biribiara ni wɔde a megyina wei so na afei yɛayɛ ahoboa na yɛatwɛn Black Stars game no, ɛsiane sɛ ɛno nso ɛɛtɔ dwa sɛ wo line up no, wo nsa aka. Sure. Wo nsa aka line up no? Line up no. Oh, okay, ɛneɛ wo nsa aka deɛ, ɛneɛ mɛgya de ama wo na agya. Oh, so wowɔ abɛtumi abɔ, no problem. Okay, saa. So okay, mi co-host ana? Ɛnɛ deɛ meyɛ co-host wɔ ho. Ah, afei no mate aseɛ the reason why nti a meme mobo. Okay, mpatɔ starting lineup, South Korea, Son Jun Kim, wɔno na ɛyɛ goalkeeper, wɔno ɛstarte. Wɔn ɛbɔ aberanteɛ ne deɛ ɛde Tae Yuon Kim, wɔno nso ɛbɔ ɛyɛ akyire hɔ. Ana Kim Kim deɛ ne deɛ Kim o Kim Min Jae nso gyina akyire hɔ. Ana wɔn ɛbɔ Kim Moon Wan, wɔno gyina mu. Wɔn ɛbɔ Lee Yong Jae, Lee Myung Jae nso ɛstarte. Ɛnti Kwabena, akyire hɔ no deɛ, goalkeeper de Kim, number 5 de Kim, number 4 de Kim, number 2 de Kim. Ana mfimfini hɔ nso no, wɔn ɛwɔ Kim Jin Kim Jin Ju, Kim Jin Ju, wɔn nso ɛde Kim. Ana wɔn ɛwɔ Woon Dong Jae, wɔn nso ɛwɔ mfimfini hɔ. Wɔn bɔ Kim In Lee, PSG player no, na anim hɔ nso Lee baako wɔ hɔ. Wɔn ɛbɔ Jin Sun Lee nso ɛwɔ anim, ɔno wɔ Mainz 05. Ana wɔn bɔ ɛyɛ Wang Yin Chan, wɔn ɛwɔ Wolverhampton Wanderers. Ana anim hɔ Son Heung-min na egyina anim hɔ, Los Angeles FC. Nti wɔn ni players a wɔn start ɛde ama South Korea. Ghana deɛ Antoine Semenyo, ɛyi nsɛntwerɛfoɔ deɛ kɔnkɔnsa ɛyɛ sɛ Semenyo na wɔn nso ɔkɔ yi. No, Semenyo nka team no. Wɔsɛ ade wɔ list bɛn na wɔ? Saa wei deɛ, ah, dabi, ɛyi me ɛ. Na he na ɔkɔ bie no? Mani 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 mani. Yɛ deɛ no yɛ Benjamin Asare. Abena, mani mani mani. Benjamin Asare asa abɛgye goal post no. Mani ɛni yadeɛ na ɛni yadeɛ na. Alidu Seidu, Caleb Renchi, Jonas Ajete, Gideon Mensah, Kojo Pepra Opong. Kwasi Sibo, Christopher Bonsuba, Kamaldeen Sulemana, Prince Kwabena Adu, ɛna Prince Owusu. So 4-3-3 ɛna Ghana ɛde ahyia Korea. Aboa Papon start. Aboa Papon ɛbɔ, which is Alidu Seidu. Ɔno ɛbɔ ɛyɛ game no di ama ɛyɛ Ghana. Nti sɛ 10:33 no, mefa sɛ aka bɛɛ some 27 minutes na game no ɛkɛ start ɛwɔ Mɔsra kɛse ne yɛ Prince Owusu ne Prince Adu Kwabena wɔ ho. Yep. And ɛna this boy Kamadi. Christopher Bonsu Baah, Ah, ɔno bɛbɔ ɛyi Christopher wings Baah hɔ no. Bonsu, okay. Ɛyi Fatilu player no. Mate no, yeah. Nti so far no, Ghana yɛ first 11 no, ɛno no Benjamin Asare, Alidu Seidu, Caleb Yirenkyi, Jonas Adjetey, Gideon Mensah captain, Kojo Pepra Oppong, Kwesi Sibo, Christopher Bonsu Baah, Kamaldeen Sulemana, Prince Kwabena Adu ɛna Prince Owusu. Ɔmo mmienu na ɛbɛgyina ɛyɛ anim ɔde ama ɛyɛ the Black Stars of Ghana. But Akwasi, before abɛsɔre akɔ koraa no, n sɛ nkakra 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 afi ɛkɔ na wieɛ, na afe no nso kɔ na wieɛ a, nipa baako a